Gusua wo hwe Sompa TV ene Sompa radio na wutie yen ba bibia wutie bia na ye kan ne se ebra na so minister comfort ado de Nyankopon enhira se wo de afro akọ ma hemwa nanimo na ebra no aduru ebra na so se na koa de Onyankopon asoma na wiye mremu so onfa hintasem emre Nyankopon ma asem eso akata che asem a epia na eji nipa afri won ha mu ebre na so na koa wa ha ya papa bishop abeseki kwapo wa man ho kwan se ne den so awurade mfa ne so mfa hintasem nemla ya beko ya papa ho ne ama na akwaba bishop ya mo akwaba mejoso osofo anumre die o ma etie o pempem no a Sompa TV Sompa radio across Ghana obi biara ye krado a o tie onti anumre de o wode ma ye etie Nyankopon shira upi. Amen. Nyame enshira Sompa ahwefo. Jesus. Ne Sompa radio etiefo. Ene Sompa Facebook. Ne mo follow yen so e wo Cedar Facebook live.
nyame nhyira obi biara yɛda otumfo nyankopɔn ase sɛ wabɔ me ne umiena ho ban ɛnɛ yɛ mu bebre yɛkɔ yɛ nnwuma so Awurade de yakɔ de yaba ebi afɛ na wote kɛ mu a wokɔ fie ebi a wadu fie wo mpa so wo dan mu yɛ nyina bom da otumfo nyankopɔn ase sɛ Awurade ɛde ɛnɛden so akyɛ yɛn mapa sɛ frɛ wo nua na wo nua so mfrɛ wo nua na ka kyɛ ne sɛ Cedar awadon na du ɛbrɛ du sɛ yɛde otumfo nyankopɔn asɛm ba asɛm a onyankopɔn de bɔ me ne umienu ɛbrɛ na du sɛ yɛde brɛ nyamema ewia yɛgyina so abɔ mpaeɛ na yɛato ɛna na dwe nyina ahyɛ Awurade nsa ne ɔkyena yɛdi frɛ ne yɛfi ba no yɛde ahyɛ Awurade nsa fa fɔm frɛ wo ba fa fɔm frɛ wo kunu fa fɔm frɛ wo yere sɛ wɔadie me ne wo abɛbɛ bi a wɔhwɛ me firi bi a wotie me firi bi a sɛ me ne umienu bɛɛ sɛ dɔnhwere baako yi yɛde kɔ Awurade anim na onyankopɔn ahyira me na deɛ nti a ɛna uhu yɛn sɛ ɛna nwummerɛ yi ɛyɛ Cedar awa dwumadie na yɛde brɛ wo na deɛ nti a yɛde brɛ wo nyina ne sɛ nsɛm ti a yɛgyina so nyina ne sɛ ɛhefa na yɛgya no nyankopɔn no ɔwɔ ɛyɛ Abraham Isaac ne Jacob mu nyankopɔn David mu ne Solomon mu nyankopɔn a ɔko ba wɔn ɔtɔ gya obiebie pono aduru baabi ɔtɔ mana ma yɛgya no edi yɛ no saa nyankopɔn no ɔwɔ hefa deɛ ɔbɔ yɛ na gya no ho ban ma ebi nya 100 years 150 years ebi nya 100 years a okuta pomoden saa nyankopɔn no wɔ he deɛ ohyira nipa bi adwuma so ɛma nipa bi yɛ adefoɔ ma nipa bi nyankopɔn ne wɔn yɛ apam wɔn ne wɔn abusua no wɔn asefoɔ no saa nyankopɔn no ɔwɔ hefa deɛ nti a yɛbisa ne sɛ yɛprɛ so yadeɛ yɛ adɔso owuo no dɔso ɛnɛ maburu wu ɛnɛ mmeranteɛ ne mmabaawa wu ɛnɛ mpanyimfo wu nipa pii ntimi ni ɔmo brɛ so aba ɛnɛ obi hwɛ me wabrɛ wayɛ adwuma no bɛso aba no saa brɛ yi ɛna yadeɛ bi ayɛ dan abɛbɔ wɔ wako yare ako yadeɛ no nkɔ ɛno na yɛbisa sɛ so nyankopɔn na ɔsa yare titi brem no nyankopɔn na gyae na yare sa adwuma no nyame a ɔhyira ne ma nyankopɔn na gyae ne ma hyira bioma na ansa no yɛ da bio na Bible sɛ yɛkwati ɔno Awurade a yɛkwati na asɛm a ɔse yɛnkwa no ɛwɔ hefa enti yɛmo bebre abrabɔ no deɛ yɛbɛbɔ anso yɛyi nyame asɛm no afiri abrabom ɛno na onyame asoma me sɛ ma w'ani mmra ho so sɛ nyame asɛm na wapo no ɔse mimisa wo sɛ ɔnkwa no ɛwɔ hefa efiri nnora na mesan na wokyɛ nyame asɛm a nsɛm a megyina so nnora ne sɛ nyankopɔn na ɔbɔ ne soro ne n'asase no nyankopɔn na wiase ani emu ade dodoɔ nyinaa yɛ ne dea no onyankopɔn no otuyaka onyankopɔn no ɔyɛ dan otuyaka na onyame akatua no yɛ mienu akatua papa wɔ hɔ ɛna akatua bɔne wɔ hɔ enti wo a wohwɛ me a wotie me bisa wo sɛ afi wei akatua papa na Awurade de ma wo anasa akatua bɔne ɛno deɛ bɛbɛ bi a wohwɛ me firi bia no bɔmmɔden ana yɛ dan yi baako sɛ afi wei nyame tua me ka papa ana ɛka bɔne nyame na yɛsom no otua ka enti nnura me no kan sɛ onyankopɔn sɛ nipa ɔda na koma so pa ɔdɔ no ɛyɛ David ɔhempɔn David na nyame dɔ David pii anso so David fom onyankopɔn no onyankopɔn tua ne mumuyɔ so ka na sɛ wantua ne mumuyɔ no so ka nnura me do kɔtwerɛ sɛm no ɛma yɛkɔ Revelation chapter 22 verse 12 sɛ Awurade sɛ ɔreba ntam na ɔkuta na ketua ɛde brɛ obi bia sɛnea ne nnwuma aseteɛ Yesu Kristo so ka biom na ne nyinaa no na asɛm a akatua no yɛ awieyɛ sɛ wiase awieyɛ no deɛ nipa bi a ɔde wo nipa bi ɔbɛyɛ ɔna asase so sɛ papa o sɛ bɔne o ɔse ubebu ho akonta ɔde ho akatua no bɛbrɛ wo na akatua me no wo ka ho asɛm yɛ akatua yɛfa na asase wei so ansa na yɛwu akatua nyame de ma yɛn ansa na wiase akɔ na wieyɛ enti enora
me no kan say boni bi wo ho a wo ya e de akatua brew na ya de kohye bronsam ya de kohye say mebusua me firi mu eno na akofa sa how na breme minti menware minti menwoba yare abetra me so makon yare na nko meduma investment amaye no millions of cedis millions of dollars me tukwan mi wo bi man so obi kroso nioma nko yie amabompa ya enye yie eye ebusua na eye bronsam eno na me kan kire wa wo hwemi a wotie me ne se onyame na obo wo no nyame de oba asase we so ema botaye no onyankopon de na hwede so mawo no se ebeba se obedi ni mra ne na hwede no so de a obehira aketua ode mawo no ye enhira aketua obema onyini nche obema wa pomoden na se okwati na asem se wonfa na asem no nya adwuma na obeye de wan kasa wo pa eno so oso de aketua no so beye den ebema enti enura me ka cho se David akoye mumuyode ene obi hweme wo ye mumuyode bi aketua no ebi a onsanya nkan anso so oye den aketua no ebaba oye den ade bi obeya nenne no se ye papa obenya ho aketua papa eye mumuyo eye bone a obenya ho aketua bone enti David akoye bone obi hweme enura me bobo nuoma bi so se efindi yo nyankopon se mane ma anya sa sa oti we wankasa no ho da your friend say masturbation o so yesa yo no awrade achiwade o se enya mojafra eni oba na bema enna ewo wire mu ka mu abonte enya sa no nyankopon hwehwe no o so yesa e wasotwe ne no me a eba o so o se menya da menhwe moja ngu moja di bem obi hwe me wabo otirimu po se o ye bone na uwi a wakowura asole demo akopa acho wakonkoto dwanim eno a me kire mu se opa acho nyame ode bone ne be chaw anso aketua ne de onsa beka enti mo anno mo anya kwai obi hwe me ye nananum koye mfuo omo amoti kron ketua mu no omo koye mfuo ahodo edi be sisi kumase dining krandan nim kron biebie nyuma eno obi hwe me obi ye afuo no obi nso so akofa afuo no mu di edubone kwa akogu afuo no mu sei obi yeben na afuo a o yese o ma afuo no nya den enye yie na sa obi afuo no wakofa ma wo sei no obi abie company na wakoba bi di bibi kwa akogu obi company mu anajo obi fie ni mu anajo se wo sei na ade no ade na wo sei no ebe sei de anso fa hye utimo se anso aketua ne de wo mpeo onsa beka nyankopon etuaka enti David ayamum yode nyankopon se ode ache no na yentie ba bia nyankopon se ode ache no yesa cambium 2 Samuel chapter 12 verse 13 to 14 2 Samuel chapter 12 from verse 13 to 14 na wa wo hweme na wo tie me no bisasem fo so be na wo ye yentie nyame asem ena David ka kire Nathan say ma ya urade bone na Nathan ka kire David say Nathan ka kire David say urade nso de obone achew hopa na me pesa mo hwe no enti obi adwene say na anadwi okodi obi egu okire ofa phone atwa ntoro ato obi so egu obi adwuma egu obi aware ese obi anso so why wadwene say owie a obi ehu na wakopa acho David ya na obi ehu aso nyankopon hu ye na o kan kire David oyi na tense David wa ye bone David so pa acho wa ye wadi muada nansa anso nyankopon se me de acho na tie die edidi so no o se awrade nso de obone acho oringu nanso sa wodi asem a wodi yi ama awrade atamfo anya kwan ka bumatia no nti sa wodi asem yi na awrade atamfo anya kwan aka bususem o se menu miani nti yesai awrade din awo amanaman mu osofo a wo hweme nyuntuni a wo hweme asole penye o hweme nyame adwuma ya boani a wo hweme dia na wo ya o de sai onyankopon adwuma dia na wo ya enuti nipa bi ka bususem etia nyankopon ena wo hwe ye space no so oko TikTok Facebook
nipa ya akasa nyankopon kra ni obiom oh nyame na oye adwuma o titibura mu no asa nyame ni obiom nipa bi di nyame ho few etitie di onyankopon ka kire David o se na oba wawo no ama wo oba na wawo na ama wo no ebewu oba no bewu number 1 number 2 die biom azofo na neta ko ni fie enti yesan ye chi na ye hwe verse 12 na ye ntie nneoma nyankopon kan say beba David so verse 12 no tichemu aye dumienu no mo o se na wo de wo ye no ahintaye mu wo de wo ye na ahintamu na me de medi asem Israel nyina medi asem ni nyina Israel nyina nim awiakete verse 11 o se sewrade sie nie mema bone asore aba wo fie mema bone asore aba wo David ufie na maje wo yire no wanim na me de mama wo yonko na me de wo yire no ba ma wo yonko na wone wo yire no mo adeda na nipa ne wo yire no beda pete mama ni penyina de wani ayadan awiakete enti wa ho hwame a wo tie me transiye na hwe wo ba buru num nyankopon de David bone a che no anso ye hwe se nyankopon sa akatua ne de David wo pew obenya enti obi hwe me obi tie me akatua bi koso wabusuam na akatua no awira ho sam ne se nipa ba akokọ ye bone akatua ne time ba ama abusua mu ni nyina enti na wo fie na bibia enya ekoso a pai mo ka no kure no o se pai mo ka no kure bre papa me ne bre bone mu ye mo bebre ya ye kata so muamu so ade bia enya ekoso no nipa no wa ye wadwene se onka na se wanka akatua no ba wan hwe ya wa wonka ho no akatua no bi be so David na akoye ne bone nyankopon so de akatua no ba ye hwe sa akatua na hwe so ka kire David se ode ne bone a che no anso akatua ne bi ni se wakofo obi yire ni ti no obi so be fa ne yire ye hwe de esi ye mie ye twere se no ko 2 Samuel chapter 16 verse 22 Samuel ngoma etoso mienu eti du nsia chichemu aduenu mienu ena osi Absalom ntomadan aban no atifi na Absalom ne naja empranfo no dai Israel nyina anim we di anya bonti suni o David na nkasa ne ba ye fra me se Absalom one ne papa yirem ne mpranom edai wo Israel busuya ko ni nyina nim obi a hwe abusu sem ne anim guase a eto David boni a okoyo ye enti ebia nipa bi ka cho se nya hwe asa nipa bi adwene se Bible no ya twere foforo na aba enti no nyame mara no ye de foforo na aba Bible se me ye nyi bi mfiri na ye ma ye mfa bi so nya ka anka ho enti nyame asem no eye ane da bi nya dan anka ho yenhwe aso be ma hawa sole ni fie yenhwe David fie yenhwe ne ba panyi Amon yenhwe 2 Samuel chapter 13 verse 6 to 14 asofo be kan ntempa ma yeti Samuel ngoma etoso mienu eti eye dudu miensa chemu eye ensia kosi edunai o se enu nti Amon kodai na oboapa yare na ohene ba behwe no Amon eka kire ohene se ma me nua ta mamla meye ofam mienu manim na meni no nensam yo na David so ma okota manchen efie se ko unua Amnon efie na ko ye duane ma no na tama ko ni nua Amnon fie fa kwa oda ho na ofa more fotoye na oye ofam manim na oto ofam no na oto idadesen no na ohwie no nanim enso wampese wodie na Amnon ka se ma obiara mfiri no ho enfredi nipa no nyina afiri ne ho koye na Amnon eka cheta ma se faduane no bla piem na meni no wonsam na tama fa ofam a oye no de command ni nua Amnon pie no mu enso ode ma no se onie no oso ne mu na waka no se la beda me nche me nua ba na obua no se dabi me nua bere ma
emlemase na wonye saa Israel mu eni saa jejentwie sem yi na me de ehempo na me de mahohoro abekoro na wo de wo beye saa Israel mu nyentwie no mu bi na afei ene ohene nkokasa na onfa me enka me wo na enso wampese wotie no na enam se ne ho ye densene no nti oble na se ne no die she ose obema amanie ni ohaw asode wo fie ma me ne papa wo hweme edia na sese asode wo fie ho asode wo adwuma num asode wa warie num asode wa pomodem ose de edi kai ose oba na one oba no wuye no makunu ene emu bebre adwuma ewu ya pomodin ewu ya warie ewu anso ye de shabronsam edian bone ben na waye aye busu dia nyankopon se meyenye sese ohaw na solid David fie David nkwabo ne okoye no sese ohaw na atre akone ba panyi amonso atra akone ba Absalom omo akwa David ni hompo a omo be furu na de ben nwa no abehwe Israel busionko no so no ohaw asole omo fie yensa hwe de eto nipa ye fa ne se eye Amon yemfam free 13 no chapter 13 from verse 28 to 29 ye wi anu akan 22 no 32 na kan yentie from 28 to 29 o say enso na Absalom ahye ne mlantie ne say monhwe na say Amnon ebro nsatam na mese mo say mo Amnon a munku no munsuro enyame na mahye mo monya den na monya mo humarema na Absalom mlantie no ye Amnon said the Absalom share won no na wahene ma no enyina asore so tetla won afrumo so dwane chichemu aye duasa mienu no na David nua Simia ba Yonadab ka se emamewura enwene se wakum wahene ma mlantie no nyina na Amon ko na wawuo na Absalom ahye frida oble ne nua Tamase no yanhwe ohawa asore ohen animonyam ben na ka David ni nyame apagya no na hini ekono hwase na nyame apagya wo mame mem wo papa mem ebusuo bi a wafiri mu hwase na nyame ahya wo animonyam ka busuo no mu odden anso na wudi na mfofo achi na wudi hifo achi wudi wiase achi na social media na odi bo wa brabo social media no nyama papa wo ho ena nuama bone wo ho enye ni nyina na yesua na obehwe na mnantia na o ma video mo no mo di akogu ho oje oye ochena edawani mo reye dan ele twen ena dia na me pesa me ka kire obi a wo hwam ya wo tie me enne ade bi a wo pesa wo ye na nipa bi na ya wiadum nipa bi na apia wo se yesika ne bre se ne bre bi na aba o mo hweye na de nipa ye na asase su bia no onyankopon tua ne ka onyankopon de David boni ache no na ketua no ya were ho sem nya botre ne kai ho yie David ohina atofom watofom da fom osikani da fom no osu za wate se ho yese ne nkwa ni nyina kora ewu ono ankasa ne ba asori ekunkum moja kanguo moja bakopo kangu ye no yenhwe how asori David fi yensan to aso ehwe 2 Samuel chapter 18 verse 9 to 10 na yahwe 14 and 15 yemre nti enche me de nyame asem ba wiye sa quotation ne tworo na nya bote na hwemu yie na bibi koso wa brabo ma sai ko wonchi na kohwe bisa ho se self examination na hwe se so niama ben na maye eso aketua na menya na anase free hin osofo ye nche nyame asa sabo meto so me ti du nwotwe chemu nkono ne du no o se na Absalom hia David emerima no enso na Absalom ti afrumo ponko so na afrumo ponko no de ede no fa odum kase bi man kusu ase na ne tinwi koso odum no du ba so ema no sensene osoro ne efam entem na afrumo ponko a wona ase no eja ne hokoe na oberima bi ko hunu na okatire Yoab se hwe makohunu Absalom se osane odum bi eso chichemu eye edu enan eni edu num 14 and 15 na Yoab ka se rentwentwan me na ase wanim sa na ofa empeme miensa kurai na wode ko wo Absalom akoma mu bla oda so ye ani kan odum na mlantie edu a okura Yoab akodi atwa Absalom ho hia na obobo no ekum no
nyame se mema ohawo asori ufie ohini David me dawde aso de waye no eso akatua baba me de achew aso matua oso ka enti obi a wo hwame a wo tie me a wasi bone kwan so ade na wo ye no e de ha wo babrew na enya wo nko a se o kan aya Jeremiah chapter 16 hoda o ka tete atepo no ho asem na mi bisa wo a wo hwame ne se tete no wo di bibi kura ba fia o maame no papa bi bisa wo se ade na wo di abafie no wo di frihi o so obi na de man wa ye be kwa akohwe nipa kro de ade na ma wo se ye no kura na aso ene wa wo hwame a wo tie me ade bia ye de babafie na wagina wa tu maame no ne papa no mo wo fie sese mutufu mo kan ni mo beri mana branche na baba wa ne di adwuma na wo ya ene o de sika pudro na abafi ene de American chiro nyina ne se wadwene se me ye bone na mesra bone facha nyame de beche me nyame o de che anso akatua no de se wo po se wo mpeo onsa beka ebusua bi tie me bone bi a mo agya no mo aye mo na no mo aye no eso akatua na aba mo so maame bi wo hwa me wo tie me abrante bi wo hwa me wo tie me bone bi a wa aye no eso akatua papa na onyame etu oso kan enti baby eduru no eduru se uben wene baba ho so na wanu ho na wasaya akọ onyankopon animu bio won se wo twetwene o fra soli a na wakọ soli b o fra soli c na wakodi mi bi so se nyankopon nya adwuma ni bio mana nyame afa me so age nipa mpempe nipa pi asawon yade na me hu ne se nipa bebere wo ho a se the open ne saka wi na de oye na amani aba no so no wase akoye biom enti Yesu ka kire oba ne se ko na men koya boni biom na de chen wei ama oso na chesa amani na ba oba no so no na nya beyi na nya busu boni na mbom na yo boni ena de bre no enti ahwefo ne atiefo ena de me de bre onyina ne se onyame de boni che anso so akatua ne de onyankopon edema obi wo hwame wo tieme nam obi so obi company egu ofa o ketekete de wuwura mu ene wa wia ne nuama nyina akọ bie company no foforo ene na dwuma na gu otifie wa pa acho ho anso tie eno ne yare ahodo bi a eni aduro obesa enko men kanso bi oyare bia ye sao how no na dodo no aye emumoyo bi anipa bi ye oye no eso akatua won so ade ba ko bi won sister wo hwame eja wo hwame bra me no na ekasa won so ade ba ko pe wa bo ho pa ya bo akanya betima ya ma even osofo ebetima aboa se sofo no gusu a nyame fa no so yes ansenje no won so wo hwa papa Cedar ho difu nioma nyame fa me so ye no ka metimi ahye wa fidie so sesi ama wonsa aka anso won se obra won so wonsa anka ni nyina ne se emomoyo na wa ye no eso akatua ena onya emomoyo papa bi aye o mama bi ayo no eso akatua David nko no oye anso ye hwe ne mama akoma ne baba anya so asotwe ne ba obedi na ade mienu ni nyina o hawa solid David fie ena dia na akoso dia na esi ebusuanu dia na esi wabrabom ena efidi yo anytime kunsun akayo papemu baby obewure bia o the problem ba ena ma wani mra ho so na ofra awrade a awrade de becho na ye bom paye na me shawa fidie isu a baby bi owo biara nyame de nsa beka enu nti na nyame asoma me se memra na me no beche se hinta sem nyame hira na onye okese se wo mere na oditie me wo Yesu demo na na ya dia asem namba ahwefo ne atiefo nyina nje me so se amen ye be bom paye ena mpaye na ya bo no eye mienu emumuyo bi wo po anya wo na wo ye oye o maame na aye o papa na aye o de abeto mo so ofio ena emumuyo bi wo ye wo na wa ye akatua na eba no akatua no eba mu nyina mo so ye bie ya no bompa ye se Awurade ka se Awurade ena nwumre wakọ ano
Osumafo no odi asem na ba menso meni meja fie eni me na fie yedi mo fo menso so medi mo fo mesra wa urade ya mekaye ne dia menkaye urade fa cheme sese ya bia wano na bompa bia wano na bompa bia wano na bompa bia wano na bompa manya mencho kan bia wano na bompa bia wano na bompa bia wano na bompa osi ya janu ma ya fone na oni ho na ewo yono ye na ye tua soka bia wano na bompa bia wano na bompa bia wano na bompa in the name of Jesus bia wano na bompa manya mencho bia wano na bompa bia amu lo bia waye aketi bia ba uso bia wano na bompa bia wano na bompa Empire druso ayebo ene emumu ya doso ene trimode koso wiase ene nipa ha adwene ene nipa adwene owuo ni musuya adwene manipa sa okan Psalm 41 or say ni patanfo kase da ben kura na wo bewuo na wo wudi ayede apeyira adwuma wo ye nyina be sei. And now Isaiah chapter 54 verse 17 or say akodie biara obebo atia wo no ye bompire o bompire say adie bi obi ye se emfa ohaw ne amane mra wo wadwuma mu wawarie mu na wotwe mu wadi fre ne ufiba obonefo ne hyeche ye bia ye bompire mu amobie companies mu amowa aban adwuma mu amoya de mu ya krankra adwuma obi pese de eduro bi kogu akonwa so obi wo na asese yenyi wadi wa ho hweye ewo obi man so obi kuro so wo so ho hweye wo kuro ketuwe mo ye nananom koye mfu ahodo de sisi abansoro anso de wafuo na wo ye no obi pese de eduro kogum se no o company obi pese o se no o ministry na o ye no obi pese o se no wa ware no obi pese oguno ye bom panse obonefo no hyehye bia o se akodie bi obebo ati ari nyina ketema bi obebu no fo bia wa na bom pan na sai obonefo no nyuma wo Yesu Kristo dem pray open your mouth and pray let God hear your voice open your mouth and pray agenda consumption shaya consumption to be asano Baby I do so send your own himself me ba fidie su bia me maye di nsio si afidie no so enti wo a wo hwa me a wo tie me fa wo nsio no esi o TV no eho na san fa ade a ye fe ne sen o documents bia fa o documents so fatale eya o radio anasa o TV na fa gun na onyankopon asem wo nkwa na ahode wom ano odin chen kranta nu fanu bia empaibo ye dru so no eya komaso ade empaibo
se okai Genesis chapter 2 a onyankopon se ensese oba anaso berema enkotrase nyame na ahyeche awade enti wo a wo hwe me edu awade mfie so obonefo no pese ware de ye spiritual marriage sunsuma ware obu a nani kon san na obi ne elder oni obi da ye bo ho mpaye Bible can say yensa na dwuma so no obehira obema na ayeye e wo Deuteronomy esan was Psalm 90 verse 17 ye bom paye e di yakoma so ade e kwa awrade anim awrade ebia ye onkrata sem Bible say oba oboni ntra ono nyankopon de ben na asore mo o se nsa nya dwuma no man nsa ni di ye bom paye wakoma so ade ade bi edi wunya bie wa no bom paye wo Yesu demo bom bie wa no bom paye obo anefo fa wakoma so ade nyina ba awrade nim bie wa no na bom paye man to ka to ande be ha shaba ra ba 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 be afe ya bom paye etwato Job say me kwa akoda no na me ya odefo na ade ache ye na madani ohiani 24 hours na de Job wo nyina free Job rusa ade san wo emon sam no edoso ento kan Psalm 91 a oka oyare dom oka san yade oka bema etunam ene wo kwa akoda idie na esie o bompa edu fi o nyina hwerade nsa odo company ne hwerade nsa odo mba wa warrior ukunu umma fa hwerade nsa sa anadwi de beya anadwo bombo obonefo ne hyeche bia ena anadwi say no wa wo hwemi a wotien obi man so obi kuro so obi wa wo hwemi e wo US abre kura no ade kura nsan na bibi wo hwemi continent bia fa edano ne anadwo ni nyina hwerade nsa se erade hwa wo so o se ya obesuma na wiemfo amana ba me nu nyere ya fesuo so bia wa no na bon pai pray for prayer cover ma ka ba to kataya andele masha in the name of Jesus. Afi ahwefo ne etiefo the radiase said there will be son of Wayama or see a G dear the ebise bia no yensaka dana se so wo gidie said there will be son of Radia Yamo dana se erado o ma radiase ema o radiase ema shofo radiase ema etiefo o Yesu Kristo me no de kan bompire edikan o de documents bi ewo ekutawa peja o nsi obo a o yare wanum hospital dro wa yadan yade na ye kese oni pedua nyina ye bojo wontimi nsode nante o da hospital o da yare mpaso obo nso a won yare anso so ni pedua na aye mmere me no bompire
Erade me kan Psalm 107 verse 20. Also osoma wasem mano koje oma efri wo haw ne wa manie mu. Erade me soma wasem hye erade wasem tumi say obi bia wo hye me obi bia wo tie me ewo Sompa TV Sompa radio obi a wo tie me ewo Sompa Facebook ewo Cedar Facebook live me hye nyame tumi nyame ahoden nyame ayaresa tumi emowure nsuo no mo emowure nsuo no mo emowure nsuo no mo emowure o documents no mo o nyame ngosra emowure documents no mo ade biara esi kwan me bompaye se nyankopon tumi enhwimfaso amen Erade nsuo di oyare biara. Yes Lord. Onom nsuo ni bia yare na nyira. Amen. Ya ne bebe ye ne ya ne ntirim ne dompemu enyira. Amen. Afa di ono so ogidie so di nsuo ye bibi biara. Obo okra okoton nra ya nto. Enne so ko bi adwuma na ya nto. So obi di bibi na akogu ni shop animu a di odi nsuo no be ye bia nsankyerani ni ekire. Obo ne ba na dwene ya sei wo yusu nsuo no kwa abofra no ho a abofra no ho ntono. Amen. They were paying the documents, saying the passport, saying the promotion, saying the transfer. Erade to me mbonwuremu. Amen. Erade ahode mbonwuremu. Amen. Erade to me mbonwuremu. Amen. Erade obi edru na ware mfie so. Oh Jesus. Sunsuma ware ha no. Yes. Ebi bi owo bia wo dem ba bia wo tie mi firi bia wo hwe mi bia me hye se sunsuma ware mi twam wo Yesu dem. Nyame ngosra ne nyame ahoden a ode adom me se me mfamra na me ne ma emmebo mpaye na me hye na adanse mra no sunsuma ware mi twam wo Yesu dem me pai oje ne fa hodie ma wo eka yade bi da so owo yade bi da so me di Yesu din tu mi twam wo Yesu dem wo wadwuma edafom wo wadwuma eseye me bompa se nyankopon ngosra emra wadwuma no so nyankopon ngosra nwura wadwuma mu wa sika firi wa brabom sika firi wo hyabremu me frɛ sika ma ho me frɛ sika ma ho me frɛ pomode ma ho me frɛ nkwa ma ho me frɛ pomode ma ho me frɛ sika ma ho aware no baabi a wokunu wa oyire wo baabi o hye bia me frɛ no ma ho me twema ho obi hwɛ me obi tie me awo nti wa ware egu awonti wawari egu onyame oma obone wonta Erade mfa ne sanka wo yefuru no Erade ncha wo ba ne bi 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 na obi hwe me obi tie me wato bone mu o pese wo firi mu unti bi mfiri mu wato lesbian bi mu se o ye gay o pese wo jaye unti mi nyai o de wo ye bia a o pese wo jaye unti mi nyai bone bia afa wo nomum ene se insa na wato mu tentan se eye dumbone na wo noma wo pese wo jaye se ya wo ba me suma nyame asem enye no nkwa nyame asem ansane no nyame asem ansane no amen Erade ahwefo na etiefo Jesus wo ye nsankyerane nyankopon obi pese o ne wo nante obi pese osum yie ontime Paul say papa me pese me ye no me ntime nye na bone a me mpe no eno na me ye eduru ba bi Paul say one honam ni moja ntu agina biom eye den Bible say hon kronkron hia Paul Damascus kwan so na firi sa da no one bone one honam ni moja antu agina biom ba bi owo bia nyame hom taw so nyame ngosra mra wo fie ho nyame ngosra mra wo dam ho ba bi owo hwe me a wo tie me bia me hye se nyame ngosra taw so amen radema wo ne ho se na Paul kan se me tumi ade nyina ye Kristo o hye me den ena me no wa bompa ye o demu nyina nyame tumi aba ho ade bone nto ma o Yesu demo me di ochina wadi fresh Awurade nsa wadwuma so obekọ hye Awurade nsa ochina obeton na ye beto atofo wo krom atofo abakrom atofo wo krom sika wo ho e bon pass omumra wadwuma no omumra wo shop mo omumra wadwuma mo ho omumra wo shop no mo o Yesu demo onyame o hye ni monyam na on hye ni wo no on hye wani monyam Yesu demo ena ma bompae ejidi fonka amen agefo ne tiefo nyina nka amen praise him the Lord hallelujah ashafo ne tiefo ena mi mie line no ntum sana wanya ne tie dada no ena me pon me de
every 10 ko si eyesan 11 1 hour esi ho se afrefo bi a mo frɛ bi a me ne mo bɛbɔ mpae na nyame ya adom na Yesu ama ɔkyena ɛyɛ mpae bɔda wɔ afidie so ɔkyena me de dane so se bɛbɔ mpae bɛbie line na tum 34 na tum baabi bi ɔpɛsɛ ɔfrɛfrɛ ne no bɔ mpae ɔwɔ prayer topic bi a twere to hɔ na ɔkyena na ɛnɛ de me frɛ fidie so a me de nɔma no ɛfrɛ ama obo ɔtɔ so ɔfrɛ ya ne nsa nka yɛn na me di kan ɛde yɛ WhatsApp nɔma na ama obetimi ayɛ den a WhatsApp yɛn obetimi de voice note bi ama yɛn mo a mo fra mo nya yɛ no yɛ WhatsApp line no ɛna me di kan ɛde ma ɛyɛ 0557 000 967 Mrs. Subium 0557 000 967 ofra ebeba o WhatsApp o ebeba o the voice note to ma ye be kenkan ye be reply number to so ye 0557 90 30 80 0557 30 90 80 0557 30 90 80 number chat wo eye 0553 53 89 0553 53 89 Mrs. Obium 0553 53 89 no man no enyasa me bebo so keke save line no na etoda kura da hia dem bibie eto ba no wo betimi afre na me no abompae e wo line no so enti save line wo phone so betimi a save no kura say Cedar hour e wo phone no so senia obenya na de hia dem ebi kura ne kura de omfrɛ na da opesa ofrɛ no ofra wanyame no ma miensa ne nyina ye sorry 1 hour yi empaibo bi a opesa ye bɔ bi afrɛ ye benya bresa wo yare bibi to ade bi afrɛ ye benya mre ne wabompa Yesu ama ɔkyena anwumre nyame de ye dom do ya nonkono ekosi nondu ewo Sompa TV ne Sompa FM Sompa Facebook live ena Cedar so your Facebook live no so obaso a obehu ye dwumadie ne ye adwoada ekosi efiada nyame ya doma mrebia ne obehia wa fidie so mo so bebi nti ohododo nti me nkwa asore no bebi bi ohwe ye fidie akwasi ada eye no ndumpa mu eye 10:30 to 12 live service so ene obesom wo so nyankopon hira nyame hira hwefo ne atiefo nyina bye bye infiniment